as na sebo na wo mmem Yeah. so what na sebo I said ya fe na yi konfo hire duro yi na free ne tete ye ko mu Yeah. e de na ba fie Okay. so de one pon te ba what na se wo kuru ma wa ye adwuma Yeah. ene ya wa na sebo ye sebo so ye ba foforo te sa bo so na ye bo na na se wo kuro ni ama na hu se kuro ni nua no mo oboto wo mo no eni ni e bi agura hye na ni nyam na ni nua no mo wo kuro ni mata nyina wo nyina so ba be hia no ma hu se ye nua foforo bi so aye de abeka ye ho ti na bi hu se onam ha hu se da bi do nya bo so ho ho ya bo so ma ye de na ba kuro no bo na tena se ti ha obi ni amane bi a ni nya bi hye nko ti chense ni nya fa ha de aboni fo ye de ewo ho wo fa ha wo yese ya obenya bi aye de a chere sa ye de bosom bi abakurum ama abosom dada na ewo ho no apam ne pen nkore pa e ba ne se on se abosom na nti na ma midi kan se yo nkofo bi o ha o mbetena ku potwe bi o munya single room betena na mo de bosom mo ne aye da ba betena kuro bi asuo dam bia no kuro ni asuo ni dia okay nti tumi bi ba kuro ni na se asuo ni ne sa tumi ni bo agra o tumi pamo sunsun nti obu awon ni se nti mo nkonfo betimi ko je nka abere bi nti se die bi ba o de be ya dwuma ba enye yi oni se still ono no oni se nsa nkra abere tumi na odi di akire ba aye nsubo som no wo kuro mu ho eye pere na se wa pamo na firi go ko ba jinaye no keke eni kura jinaye ne keke na ye de ekuta ba sunsun na oti jinaye no mu a ode ha no to nanim se ko ne kokun asimasi ko ne ko tayale ma asimasi ko ne ko yese no oba kuro no kuro wura e di kan pamo ne dada nti abosom ne de akonfo bebere enipa bebere tumi ko je bosom a o be duru kuro no mu a na insuo na adwuma nsuo na na se bosom pani a okura no no Nkomopa TV, we serve you better. Arafo Nkomopa kasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ye bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onno ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadie a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye mochreman anasa wo dedafu ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amane bi a wakom no ehu ebu adwen ne ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen nani na yafa ene wadikaso bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba Nkomopa kasamfonyini ye ne yesomwo e wo nokwetrudo ekwan so na bema okonfo atu anamon okoje bosom e dia beka ne de ho eduru ba bi a ya na onum tumi no na ya na abrase anase ya na omope extra powers na wohwe awie ye na yete se na Saaliki e de bosom fofo friends Akwasi Nsuapem abepiem e wontinibu ho bodwa e ma na anama konfo be komte penten kwa be ya amamre ne amane e kyerete wode e bo no atenase ye ka atenasebo e wo bosom mukura na sen na sitie na de na hye ni nkuran a enam so wode kwaje se soman no e be ka na bosom miasa e ho me de onim se usunsum headquarters me hu bibi saa ya na me ho keka me wo se me kwaje emu enchemu tene ma be pem ontiribu ho a me ne na Saaliki e be twen Akwasi Nsuapem ho enkomo ya hwe ni nchi ahwe dwuma a wodi enti a wotimi tutu mirika ekofa no e de no e be pie mu e wo ha ene nko an we hia ya se de da bia meka no subscription no ho hia bell notification ma remfi na afi emboa me yedwumadie ne so ayeso wo e wo no kwetrodo e kwanso no intimi enye kama mama na akwa aba na afi ye to dwumadie ne so ama remfi se eye Royal Enterprise one de Royal Manpower Joe 3 points bema na afi wode eye mobile phone accessories gadget ni nyina wode bi aba mobile phone ne nso kura wo hwehwe afre Royal Enterprise on betimi anya bi e dia ma original yintwa fake edda pro edit egusua di program akese no di on camera si di akwetene wase a wono meboa madwumadi no etini eye kama ope dwumadi ase akasa ama wano ate abo kasa mu ti se aboa akwa eye Nkomopa multimedia mema na akwa aba na yentua ene nkomo twetwe no so ohene akwa aba ene so ya sensia na dabi ameba na ukura sekan eye na ope me na etwa meti ana asesen okay ni ga mechi awa hefo ne watie fo mi de se ya obo ade nya sabo akwa nya me ne yesu ne ya bosom ne yemoti an ma da roma do he ye bia ho ye
The video no one yakura mbo no be help look and be baby na e how be aso dan so e ya maboa ama sa how no e ya na nya sese kan se bi twa na se me de wo da na ofo bi ara ona ma na kon ye de aka na sa na se wo de e wo sunsun mu anisuo wakode e yese kan sa abosom ni bi na no akode e na yese kan ja bre bia no metana se aya me form mo aka ne bi de e kan na se ne ansa na meba nsɛm a ɛda pono so na mbɛ asɛ ade ɛda wo kɔn mu die na nasa ɛno nso dwuma bɛn na wodi okay ade we no ye frɛ no sunsun okay na bosom pani Akwasi Nsuapem okay na ho aka ne a oba na de tuntum okay na oje edina dwom ye de kom okay so o ma ye mpo na me gina dwom a se bi ka fra o sa de ko da me kom mu a do so wo ni boni o bosom boni o kura agwa bi nchechire bi da me kom na bosom ne ma ya na se da me nchen mu se na bosom ne ma ya se wo na wo tu ko ye mu o de fi he ko he bai over 300 times sa nti bosom pani Akwasi Nsuapem no desire ni sunsun ene sa de ye dan ke ɛyɛ na mo se obi wɔ bosom bɔne ade abosom ne yɛ na bɔne ne bi ekura nkurɔfo a sa pa ye wo abosom no mo nto so bebre na obi a wo ni nyuma a wo ye de wodi obi timi ko chichiri bencheye na ko to bosom bɔne bi da ye de de aba nti on se abosom no be enipa bebre wo kuro mu a ha obi ho no ma ekoso a ya na mpiri obi a se enipa bi onu kura bosom bɔne na ya otaye de otaye sa de sa obi timi to yare e makuru obi timi yes konfo bi timi chichire agwa na wo de how bi na wo de atokuro no so na sa how na sa aba no na wa ya ma na ye yes konfo na bene na ye bosom bɔne bi ekura wo no a wo de akoati akuro no mo secret ba akono no ene ye secret ya ko abosom no bebre enya bosom pa okay ene obi ha wo nya konfo wo kom su bosom konfo a wo kom bosom bra ni papa konfo wo kura mo tie papa wo firi kuro no ontimi nya sa de ontimi kon kwaje bosom bɔne bi firi ba bi fa ne ba ontimi kwaje agwa bi enfiri ba bi fa ne de emfa ma abra ko a su bosom ne kura ne be he no e mpempi ne ye sa malam akonfo no malam fo mu firi chichiri benche ya be suwe kurom no mu firi beni sa togo ho no la no kura bosom bɔne no e na omo de aba be suwe ebibere mu mamu o ma benya kuro ba bi kakra bi atana se no mu matana se ne me nipa be ko omo ho ntino na omo yesa bɔne no tie kuro okay na da bia meba na snap esi table so ɛno nso adai ye be yi apaya na on se yes se bi uko so fo fi a obo kwa koto babu ndiye no kure sa be pe so na ba yeso fi ala be to so na pa ni ngosia no eni shile ne na kan de sa yeso ya kan de okay se ne so fo fa na babu no bi em bi chapter he mo mpa ye no so ba se bi ka se en fa yeso na yeso ye mo mpa ye kan kire ya boso na ye ka atenase bo ewo momu adwuma mu a sen ene sitie asekire ene sen okay on say atenase bo ne wo mu bebre ni so atenase bo ase bi afi ne yi konfo fira duro ye ne free ne tete ye ko mu e de na ba fie se de wa pon te ba bo atenase ye okuru mama wa ye adwuma ene ya wa atenase bo ye se bo so ye ba foforo te sa bo so na ye bo na atenase ye okuru ni amane hu se okuru ni ni nua no mo obeto wo mo no eni ne ye di agurahye na ni mo nyam na ni nua no mo wo nkuru ni mata nyina wo nyina so ba be hia no ma hu se ye nua foforo bi so aye de abe kan ye ho tichine bi hu se onam ha hu se da bi do nya bo so ho ye bo so ma ye de na ba okuru no bo na atenase ye ha obi ni amane bi a ni nya bi hia nko tin chense ni nya fa ha de aboni fo ye de ewo ho o fa ha wo yese ya obi nya bi aye de a chere sa ye de bosom bi abakurum ama abosom dada na ewo ho no apam ne pen nkure pa e ba ne se on se abosom na ntina ma midi kan kan se yo nkofo bi o ha o mbetena ku potwe bi o munya single room betena na mo de bosom moni aye da ba betena kuro bi asuo dam bia no kuro ni asuo ni dia okay nti tu bi ba kuro ni na se asuo ni ne sa tu ni bo agra o tumi pamo sunsun okay nti obu awoni mi se nti mo nkonfo betimi ko je nka abere bi nti se die bi ba o de be ya dwuma ba enye ye oni se still ono no oni se nsankra bere ni tu mi na odi di akire ba aye no nsubosom no wo kuro mu ho eye bere na se wa pamo na firi go ba jinaye no keke ene kura jinaye ne keke na ye de ekuta ba sunsun na
otigina ye no mu a wode ha no to nanim se ko ne koku asemasi ko ne ko toyale ma asemasi ko ne ko yese no oba kuro no kuro wura e di kan pamo ne dada nti abosom ne de akonfo bebre enipa bebre tumi ko je bosom a omo beduru kuro no mu a na enye adwuma nsuo na na se bosom pani a okura no no wa pamo na ma ne ko die na bɛka kɔmfoɔ sɛ ɛwɔ sɛ n'abosom a ɔwɔ wɔsan akɔpɛ bi de bɛka ho sa ɔhu sɛ ɛsɛ ɛpo korambo no nsuo yɛ de ɛtɔ bom ɛna yɛ ampɛn pii no ɛnyɛ kɔmfoɔ bi a na ɛsɔre yɛ wɔ sɛ mɛnifa akɔtu bosom wɔ ha ba kɔmfoɔ koraa wosɔre prɛko pɛ sɛ mate sɛ ɛsɛ aha ɛkuro bosom no de ɔyɛ adwuma mɛnifa akɔpɛ bi ɛba na wokɔ de ba bɛbɛbɛdi na bosom korɔ ɔnyɛ adwuma ma ɔtɔ na mmom yɛwɔ sɛ bosom bi wɔ ha ɔbɛba ɔba wɔ sɛ menua asemasi kuro mu ha monkɔ gye no mfa no nyɛ dɛ ɛmɛka me ho na ɔne menni adwuma anaasɛ yɛbɛyi ma bosom no adidie ɔdie na saa ne nua no ɔretwam na ɔno nso aba na wabɛto no ato nsa na wadidi bi ɔwie a ɔsɛ me nua no so aha na metie nti sɛ mopa nka monkɔgye me na no so mɛka fie ha bi na mebaeɛ m'ani ayɛ dɛn abɛka fie ha nti ubu sɛ bosom kɔn ne batiri so ɔno abɛkyerɛ me nua asemasi nkyiri ɛwɔ kuro wei so aha ne ha ɛna ofiri monkɔ na sɛ wabɛsɔre fie ha nti monkɔ gye ɔno so gyina yɛ mmara yɛnkyerɛ mo ne ho akwan yie na biribi ni a ɔno so ayɛ dɛn aboa fie bi na yɛakɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔ ne yɛde ɔno so yɛde na yɛakora n'akyi nneɔma nyinaa ne yɛde na ma yɛ ne yɛde ɔno so ayɛ dɛn abɛka ho na ɔmo nyinaa ka abom na ɔmo yɛ adwuma sane sɛ mpani ka sɛ afa ne afa so mu a ɛne kokoro ntɛm baakofoɔ so ne dɛn ɛnkyerɛ damfoɔ baakofoɔ kyerɛ damfoɔ a ɔyɛ aman Akwasi Nsuapem a agya ɛnɛ sesei ne din agye ntrɛ ha wɔ nsɛmbuo ho ɛne ne mpɔtam mu wohyia no wɔ he wote ne din wɔ he wɔbɛda ne ho adi wɔ daeɛ mu anaa wabosom ɛna ɛhyɛ wo ketee sɛ kɔgye ne bɛka wɔ mu saa nokorɛ wɔbusa asɛm na mɛkyerɛ mu kakra mɛtea mama mekura mfiri beebi ɛfiri akuma na Akwasi Nsuapem nso so firi aboɔ ntam ɛhefa aboɔ ntam Nkoransa aboɔ ntam woduru aboɔ ntam a amanneɛ mu na wɔrekɔ akuma na Akwasi Nsuapem nso so yɛ yɛnkye berɛ ni woduru kurom ha yɛnkye no ɔno ne aboɔ ntam no ɔmbosom pani a ɔwɔ kurom hɔ yɛfrɛ no yɛnkye bibia no ne kɔmfoɔ din de Nana Kwame Kahyire wɔyɛ benfo Kahyire yɛ de soa ne yɛmɛ ɛna saa da nipa so saa ne bi a wɔbɔ obi ade ho no Nana Kwame Kahyire ɔyɛ benfo paa wɔyɛ kɔmfoɔ so a sɛ de nkuransamma mu akɔma kyɛ wɔbɔ ne din a obi anim na ade edu mu pɛn so ne bosom brɛni baako a okuta so ne Nsuapem no nti sɛnea medi kanka sɛ memɛtea mfa memfiri brɛdi ne akuma nti yɛma atea mframa adidie wɔ ha berɛ ne aberɛ ne nyinaa na ɔmo nyinaa nso so wɔ kuro baako baako no nti ɛnam ɛtea moma so na ɔbɛkyerɛ sɛ daabi yɛnua asemasi waba fie aba bɛdidi nti yɛnkɔ na yɛnkɔfa ɔno nso so nyɛ dɛ mbra ɛbɛka no ho na ɔne ne nyɛ dɛ ɛmɛyɛ adwuma ɛno na ɛma a sɛbi yɛso yɛbɔ anammɔn sɛ bɛrima panyin aba bɛka sɛ a yɛntumi nto n'ano nyɛ dɛ ɛnse ɛna yɛkɔkɔ bisaa ne ho adomadeɛ nyinaa na ɔno so kyerɛ ɛna ya yɛkɔkɔ yɛɛ ne nyinaa ma sɛbi yɛde na bɛduru a yɛntumi nka sɛ yɛba yɛde bosom na yɛba kaa kɔ daabi ɛwɔ sɛ yɛbɔ kurofoɔ so amanneɛ na yɛdi agorɔ ma yɛn nuanom akɔmfoɔ ɔmo nyinaa nso so ba na ɔmo bɛkɔm hyɛ bosom no animuonyam ma bosom hu sɛ daabi asante a ɔba bɛduru na asante amanneɛ nie nti saa so na ɔno nso ne nua bi yɛ bi a ɔno nso bɛkɔ na wayɛ dɛ akɔ akɔkɔm ataa n'akyi na ɛhaw bi wɔ hɔ a wakɔkyerɛ ma yɛayɛ dɛ yɛyi afiri hɔ nti sɛ yɛgoro yɛ a na asakyerɛ no Akwasi Nsuapem a wokan yi wonim n'abakɔsɛm dodoɔ sɛn ansa na wokɔgye n'aba Akwasi Nsuapem deɛ meka sɛ na menim n'abakɔsɛm a sɛdeɛ ne matwa atorɔ na mehu no koraa da na mmom ɔn sɛ yɛma abosom no adidie no abosom no yɛaga ma ɔsikyip sa ma ɔsi mu no ɛtɛma yɛma ɔmɔ adidie ne n'abosom no so bɛka ho bɛdidie ɛna ɛtɛma ma no bɛkyerɛ sɛ ne nua bi yɛfrɛ no Akwasi Nsuapem na kuro wie so na ɔwɔ ne kɔmfoɔ nie sɛ ni sɛ ɔkyerɛ yɛn nsɛm a yɛkɔ a yɛnka wobɛhu sɛ ɛyɛ ɔno ɛtea mama no na akyerɛ kwan sɛ yɛmmra ɛna yɛkɔɛ nti ɛhɔnom na ɔmo kɔka ne ho nsɛm bebree yɛde ɛkyerɛ yɛ na yɛso yɛde ne bɛduru yɛ ne mmɔdemmɔ ama yɛhu sɛnea ɔno nso so ɛsi yɛde ɛteɛ mode no baayɛ mfie sie no bosome sie no na adeɛ na wayɛ a wode no baayɛ wahu sɛ ne mmɔdemmɔ ɛsɔ ɛdeɛ memfa no sɛ yɛde Akwasi Nsuapem baayɛ bosome baako de bɛtwam akɔ bosome mmienu san sɛ yɛkoraa yɛgoro maa no no koraa bosome baako yɛde ɛba nti n'adwuma sɛm sɛbi sɛ ɛhaw bi da obi so me bosom foforɔ bɛka me nsa a obi de ne haw bɛda me a
mepɛ sɛ mehu saa abosom no so na ahoɔdene sɛdeɛ sitie sɛdeɛ ɛsi teɛ nti meyi musuo a meyi musuo no mu abosom no nyinaa meyi wɔn no nko na mede wɔn nko agyina hɔ sɛ ɛhaw no a nipa no de baeɛ no sei ne sei na ɛteɛ sɛdeɛ wayɛ kofo a wayɛ brɛ ne yɛde wabɛyɛ deɛ kɔ ne kɔko nkɔde na mehu wo nso so sɛneɛ wositeɛ ɔmmɔden bɔsi yɛ dɛn ɛteɛ nti ɛyɛ nipa korɔ no amanneɛ nyinaa abosom no akyerɛ no yɛyɛ de ma saa abosom no ne yɛhwɛ ɛna dodo obetumi de ayɛ adwuma na ma nipa no yɛ ho sɛ daabi ɛna bosom no no so yɛ kofo ampa dan sɛ bosom a obetumi akɔyɛ obi adwuma ma na yɛ no yɛ bosom brɛ ne wɔyɛ kofoɔ ne mu bosom fufuo ne deɛ ɛyɛ atan dɔm yɛ adeɛ wɔ ho pa yɛ bisa o haw bi a ɛhyɛ baabi a ɔbɛka akyerɛ obɛyi ne nyinaa yɛ de akyerɛ ɔba bosom brɛ ne ɔnya mmerɛ na wabɛtena ase ɛna waba abɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛm mu akyerɛ wo sɛ wei yɛ wei fa wei to hɔ aba wei yɛ sɛ fa haw ne fa bɛtan n'anim fa haw ne bɛdan no deɛ na ɛko tia abrabɔ no ɛyɛ bɛyie bi na ɛhaw anaa wo ne obi aka atam bi anaasɛ amanneɛ bi afiri baabi na abɛda so obi akɔkyerɛ biribi na ɛde ato so ɛyɛ dɛn na ama adwuma sɛm no aba fom fa saa adwuma no kɔ bosom no anim na bosom no nya bisa ne yɛmfa nkɔnkɔ dan wɔ no na ɔno no mmom nkɔnkɔ hwɛ akyire nti wɔyɛ kofoɔ nti n'adwuma pa a wayɛ ama adasa ɛna ma mehu sɛ daabi bosom no ɔno nso yɛ brɛ ne a ɔyɛ kofoɔ a ɔbɛka mu a ɛbɛmmoa nti bosome ne ɛntam nie adwuma bɛɛ na mo akyekyere ama Nsuapem a wogye di sɛ adwuma wei deɛ akɔ ntam nti bosom no still mo gyidie wɔ ne mu deɛ ɛma me wɔ bosom no ne mu gyidie paa ɛyɛ ahobammɔ wɔ bosom no mu gyidie wɔ spiritual protection wɔ bosom no ho gyidie wɔ hɔ paa na sɛ mewɔ nnipa a wɔaba bosom no so wɔ ahobammɔ mmiɛnsa a sɛdeɛ bosom no akyerɛ fie mewɔ nnipa kodoɔ mmiɛnsa a wɔn aba ahobammɔ wɔ bosom no so a bosom no abɔ wɔn ho ban akɔkyere wɔ wɔn mu fie ama esi enum sɛ ɛyɛ me nipa ase mesi me na me kuti abrabɔ ayɛ adom ade ama bosom no ɛwɔ amammerɛ kwan so bosom pay Akwasi Nsuapem nana yɛnhwɛ bosomtuo ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ bosomtuo so baabi ɛyɛ so baabi nso ɛnyɛ fa ne ɛyɛ no ɛne deɛ ɛnyɛ ɛka baabi a mamɛka sɛ bosomtuo yɛ sɛ bosom yɛdi ne kra sɛ bosom no wɔ kra mfa na wokɔdi a ɛtumi de haw amanneɛ berɛ wo ɛno nti na meka sɛ ɛnipa nkasa no mfiti prɛko pɛ po nkasa yɛsɛ ahɛ ɛkuru nkɔ hɔ bi aba a wokora sunsum wahwɛ a wobɛkɔ akɔnya amanneɛ wahwɛ kora a wobɛkɔ sunsum no ɛdi wakyi bɛkɔ akɔhyi kwan kwa ma wokaa bɛkɔ akɔnya accident na wakɔhyia wo nkwanhyia ɛfirideɛ sane sɛ saa bosom no a yɛyɛ kura no ɔmo na ɛkɔ nkɔdene ebi a meka sɛ wokɔmfoɔ kora wonyɛ adwuma bi anka bosom no bosom no na wode yɛ adwuma bosom no atumi ayɛ adwuma tiatia kakra wote sɛ yɛsɛ ahɛ huru a wokɔ yɛ no akɔfa bosom no sika no paa wokɔ akɔgye aba wokɔ na saa bosom no ebi kɔ a wo kra a ɛte wo mu no ɛne ne mfa anaasɛ ebi a saa bosom no kora mpo no ɛne ne yɛwu kura no ɛmmɔ abira adeɛ bi wɔ ne ho a wodi a ebi a na wodeɛ no nso kyini wodeɛ no ndi wode ba so ebi a dan baako mu na wode ba bɛsi wodeɛ no nso kyini ɔno nso so deɛ nti ɛde haw ne amammerɛ yɛ dɛn ɛde ba wo so ɛna mpɛn pii koraa mpo no yɛnom abisafoɔ bebree koraa mpo no ɛtumi kɔ bosom so ne asa akɔfa haw wɔ saa bosom no a yɛakɔ no so no haw ne kɔpem wa no masa akɔfa haw ade ntia ɛte sɛ yɛnom akɔmfoɔ naa kɔs obi wɔ hɔ nom a ne fie ne yɛde sunsun bi de gyina wɔn mu fie na sunsun no gyina ne fie ne yɛ kɔfoɔ by sɛ yɛbɛkɔ saa sunsun no anim no yɛnkɔ hɔ ne yɛgyaa wɔ no ne yɛ nam baabi foforɔ baabi foforɔ no a yɛbɛkɔ no amanneɛ kwan a yɛbɛkyerɛ wɔ no na ɛnyɛ saa na wo deɛ no wɔ mfie no wɔteɛ wo so meka sɛ wonde wo ho woda so te abusua fie korɔ no a bosom no yɛ dɛn ɛwɔ mu no nti wokɔ hɔ a saa amammerɛ no a saa bosom no a yɛakyɛ no deɛ wowu kyini no wokɔ akɔyɛ wɔ fie hɔ na ɛde nsunsuanso ayɛ dɛn akɔbrɛ wo nti qualities bɛyi deɛ ne deɛ nhwehwɛmu bɛɛ ne yɛnyɛ asa ne yɛkɔtu bosom a yɛakɔtu nhwehwɛmu akɔmfoɔ wobɛtumi ayɛ paa a wobɛkɔ yɛ abisa wo bosom a wɔtena sɛ yɛ abisa anaasɛ wokɔ baabi kɔ akɔgye bosom a de ka kɔto wɔ bosom no anim na ɔmo ma wo kwan ɔmo wo kwan a ana wokɔ yɛ yie sɛ bɛ ma wo kwan na wode waa wopɛ sɛ yɛsɛ bosom bi wɔ ha o bosom ne deɛ ne ho de ne paa wokɔtu ne ba ate sɛ yɛsɛ Nsuapem bi wɔ ha ate sɛ yɛsɛ mɛsɛ onyina buru kofi wɔ ha wokɔtu ne ba saa bosom ne deɛ wɔyɛ bosom brɛni wɔyɛ kofoɔ ɔboa ma ɛdɔm ba nti mekɔ akɔgye bi fiti bɛko pɛ na wama wo so pa na wokɔ akɔgye aba wobɛkɔ akɔgye aba no wode bɛyɛ adwuma 100 times ɛnyɛ woanhwɛ koraa wode sɛ aba bɛduru a abosom no ɛwɔ fie no ɔmbɛtena no so ama ɔmo nso bɛte akɔ nka mbɛbisa sɛ yɛsɛ wokɔtu bosom ba na wowɔ bi a
wɔnom na kyerɛ ne kwan a wɔmfa so ɛyɛ nokorɛ paa bosom ne baa fie no ɔmo na ɛyɛ mpanimfo a ɔmo wɔ fie ne dada okay nti saa bosom no ɛwɔ fie no ɔmo na ɛbɛkyerɛ ne sɛ ɔhene aha a wabɛyi deɛ sei ni ɛna yɛyɛ wɔ ha ba ɛnam sɛ saa ɛno nti na sɛ ɔkɔ adi kan yɛ abisa wɔ abosom no n'anim kɔn bosom bi wɔ akɔto no ba ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔno na ɛyɛ ɔhene bosom bi tumi ba ɛbɛtena efie bi saa ɛnti na kyerɛ sɛ bosom bi wɔ ɔba a ɔtumi kyerɛ sɛ ɔno na ɛyɛ ɔhene nti deɛ wei bɛka akyerɛ no no ɔnte aseɛ ɔpɛ sɛ ɔno ara de ne ho yɛ ne ho daabi ɔhɔhoɔ so ntumi nwura obi fie ɛna yɛ akaka bɛyi sɛm wɔnto abɔnten wɔnto abɔnten punu wɔwɔ ba da bɛyɛ abɛdi abɛnkwan wɔwɔ aduro daabi abɛwaduro kɔnya adi wɛ na wabɛdi abɛnkwan daabi nti wo na wo ba no wɔn a wɔte fie no wɔn na ɛbɛkyerɛ wo kwan bɛkyerɛ baabi a wɔbɛtena ne mu sɛ kɔnfo kɔ no andi kan anya bi sɛ anya saa nneɛma no nyina fiti prɛko pɛ sɛ meekɔ wokɔɔyɛ no afei woba bɛduro no ɔno na wɔba no ɔmmɛtena ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no so ɔmo mo na ɛbɛgyae ba ɔmo nyɛ adwuma no bio ɔno nso na wonim so aba bɛtena ɔmo so ɛnam ɔmo so nti na ɔno ma no afei na ɔno so wɔntumi mmɔ mmɔden biara nana nsunsuanso bɔne bɛyi ɛna ɛwɔ abosomtuo so nsunsuanso bɔne a ɛwɔ abosomtuo so yɛ sɛ woambisa akyire na wokɔ a sɛdeɛ mede kan kaeɛ no ɛnyɛ bosom biara na ɛne yɛdi kra ɛfa ɛna ɛhɔ no nso wokɔ a ɔno ɔmɛka nkyerɛ wo deɛ ɔte bosom no nkɔka nkyerɛ wo sɛ bosom deɛ ne wo kra mfo wɔno waba na bi a meka sɛ bosom no mmiɛnsa ni kɔhoɔ maada waba ɛyɛ a naaboa bi yɛbɛtwa fie fo bɛnya bi adi ɛyɛ a wode wo nto akyire bɛto akyire kɔmfo bɛnya bi de atɔ aduane akyɛmfo bɛnya bi de atɔ aduane yɛbɛgye sɛ yɛbɛyɛ bosom no de ama wo baade bosom obi tumi kɔtu bosom ɔbaa na abɛbɔ nnam kam bɛbisa sɛ mokɔ akyerɛ ne yɛn kyerɛ mo akyiwadeɛ ne yie akyiwadeɛ ne na yɛn obi de baa yɛ ana abɛku no ɛnyɛ kyerɛ yɛn kyerɛ na akyiwadeɛ ne yie deɛ ɛwɔ fie no ɛne deɛ wɔkɔfa aba no ɛmmɔ abira obi wɔ kora wayɛ mpɛsɛ ne bosom pɛ mpɛsɛ deɛ wokɔkɔgye ne ba no kyiri mpɛsɛ nti wobɛduru yɛ na ɛwɔ sɛ wotwa wo mpɛsɛ no na panin ne akwara a wɔba hwan deɛ de buo ma no sɛ mofii sɛdeɛ mokɔgye aba no ano ɔden sene deɛ wɔ fie no deɛ wɔ fie no soso na ɛbɛyɛ adwuma ma wonya sika a wode kɔakɔfa no aba ɛyɛ ne yɛwura fi nti adɛn na abosomtuo mu ntwa so deɛ ɔhu sɛ bosomtuo no yɛbɛtwa so no firi abosom no mene bosom ni nkyerɛ me kwan sɛ kɔnfoɔ me nua ase masi wabɔ nkɔntena aba ha anaa me nua ase masi wɔ kuro wei so kɔ na kɔfa ne bra no ɔmmɛtaa m'akyi no ɔno so nka me ho na yɛnkɔ nkɔwe na menkɔ na mmom bosom no nya kyerɛ a no wɔ no ama kwan sɛ yɛnkɔ gye ne mmara deɛ a yɛbɛkɔ akɔfa aba ba obi wɔ hɔ a wɔntwɛn ma bosom ne mma kwan ebi a menyɛ rasta ebi a me bosom ni baako ɔwɔ ha ɔkyini mpɛsɛ no ɔno so na ɛyɛ panin ana bi a me mayɛ rasta me bosom yɛ ɔwɔ ha yi ɔpɛ mpɛsɛ no ɔno so na ɛyɛ panin na mate sɛ yɛsɛ Akwasi Gadawu bi wɔ baabi o na Akwasi Gadawu ɔyɛ kofoɔ paa na Akwasi Gadawu so kyini mpɛsɛ nti me nkɔnkɔnkɔto bi mbra me so me bokɔ mayɛ mpɛsɛ me bosom pɛ mpɛsɛ me bɛdura wɔ sɛ metwa mpɛsɛ no because of Akwasi Gadawu nti ba me werɛ fi sɛ me bosom no ɔdi kankan no ɔna ako yɛ adwumade no magye ho asedade a menya bi ɛna mede kɔfa Gadawu no aba nti me bosom no yɛ korani a na afei no ɔno so de hawa ma bosom no so ɔmo taa twe kora ɛkyɛn yɛ nipa sɛne sɛ ho ɔhene bosom twe kora papapapa kyɛn nipa yɛnim sɛ bɛma na agya nka ɔkɔfa ɔbaa ne yere twe kora na bosom so yɛ bisa ne yɛnkyerɛ omu ɛna yɛbisa kyerɛ mu saa meyɛ sunsum rapture wo na woyɛ me kɔnfo a woma madidi akyɛ koraa 3 o'clock na wɔsɛ rapture wobɛyi mpayɛ ma no ba wakɔfa bosom foforɔ so aba ɔno nso so ne mmerɛ yɛ 3 o'clock na ne ni dan baako me so na meyɛ panin yɛakyerɛ sɛ saa bosom yi nso so deɛ sei na woyɛ no a ɛbɛboa bɛma mpagya bɛyɛ dɛ ɛbɛba wo kɔnfo korɔ no wuru ne sɛ me deɛ wokura me dada woda makoma so dada nti saa mmerɛ duduru na wɔ sɛ mede bɛba wo so no na magyae na mekɔ de makɔ ne hɔ foforɔ no na makɔyɛ aberɛ bia no afei yɛde mpapaamu na wɔ baada bɛn afei deɛ kɔnfoɔ yɛ sei na saa bosom no ɔno no yɛ panin afei na ɔte ada wokɔpɛ mmoa bɛboa no saa wobaeɛ ɔno nso ada saa nti wahu sɛ bosom no akyerɛ wo kwan ne sɛ kɔ a ɔno wɔde ka hu sɛ dabi ne nua awura deɛ mene ne bɔ abira nti wokɔfa ne ba mpampaamu wantwi bi anyɛ dɛn ɛmma ne mo bosom no ankyerɛ kwan ɔyɔnko bi na anka kyerɛ sɛ aha ehuro aha de aha dene ahɔ na mekɔba yɛ ma yɛyo ebia na ɔno no wɔnkɔmta no ɔkɔn bosombrani ne bosombrani ne di kraman baabi a yɛakyerɛ no na hɔ so di kraman baabi a wo so kɔmta no ɔta no nso kyiri kraman wo so bosom a wɔkɔfa na bɛso so di kraman na woyɛ no nti wobaeɛ no de na kɔsi dan foforɔ bi saa dan foforɔ ne bi a wota no ɛbɔ na ɔnan a wɔsɛ wokɔyɛ adomadeɛ ma no saa bosom no so ɔde na kɔsi dan foforɔ ɛbɔ na ɔnan a wɔsɛ wo so wokɔyɛ amammerɛ ma no
So worry man you dia so you obi ama man. Ba we ni so na ye pani. Ba ye kwaku aka kire ye say ena konfo eni bre ne otan na ka wo ntubu so nkuye no. Eni bre ne otan. Eni bre ene otan pese ni nkuminya. Ti na man ntubu so ekuye. Nti anamo be na mutu afa saa. O say mi ne be kwa ko tubu so mo ni bi. Okotuba ya boso ne nyensa na boso mo na be peja. No asisi fie no atoto cars saa bosom na wo ban oni be ye wo ni fie ni nyina ye ba ko ne bosom so di kan ye ho abusa hu se ene ni kra ye de fa wo kwa ebe boa ba ono ne ko ho na ye yi ama no o kire wo no so ti ye na ti da se abrawa fa bosom ni sika no afa ba wa bosom fo wa cha me fo kra wa nkra bosom no ka wa ngu ni so nsan kwa ncha wo ko bi ama ne sa ha na me ko na wa kwa ba omo se ya na mutumi no na ya na akofo ti na ya amokoje fo abrase tumi ni de anu brase ba tumi no be brase a efiri wo konfokoro no e bia na wonya amane ne amamere mfa nye de emma no ena ma tumi na no ye de brase nti wo tse se ya se ahe hura be se okwakwagi ho bia ba na wo bo so ma ekura wo dada kora mpo no bo so ne nnan bo so ni sia wontwa akokọ anasa aponche krama man da na de wo kwakwagi na ba no obetimi ahwe no ayabo yeguso ene na na fa ko jina bana wu ntimi nwe no ono so so de how fofo say den e be da wo so e bi kura sa boso mpini na oka wo no e bia wo be ma so nwi ko eni kwa se wihiji ba e bia de wo kwa jina bana na wo so oyi wo be ma so nwi de ya ma mere bi ma de wo ha dada no susu chini sa de enti wo no so na ye yire o ye pani wo pie nti hu se wo ye sa de na se wo de wo no so chiwade aka no obe so ya se tia wo de wo ko fa na ba no so wa anya ama no a ono so so wo de na chiwade e ka no ono so so le asa be tia wo anti kosi enkosi kodre nkoda ade na montrase na de odom fa mo no monne no enye adwuma sa na me kire se de odom fa wo no on kire wo kwan a enko enhwe se minu akwaku minu ayaw minu akwasi akwakotu bo so ma se na sifiri ha ba no kotu ba ye no wonye sika de atokas wonye sika de asifie ntimi so me kwaji bia ba na oni mu nsem uni de uni akwasi wo gina de enwo ye uni akwasi bo so na ekura na no bi na ekura wo ana nti enkosi da bai ena otan ni ani bre wo mo akonfo mu mu ebefiri ho saa sɛm no deɛ sɛ ebefiri hɔ a kyerɛ ewiase no kwa ba bio ama emu nipa a yɛwɔ ha sisi yɛn nyinaa yɛ firi mu na nipa foforɔ aba mu adentia saa kɔs mimi no bɛyɛ adwene kwaku ni yaw ɛnyɛ adwene yaw ɛne kwadwo bɛyɛ adwene kwasi ne kwaku ɔmo nyɛ adwene nti ɛbɛtoatoa so akɔ saa ba prɛko pa yɛn nyinaa yɛbɛfiri wiase no yɛba a yɛnim deɛ ɛwɔ hɔ yɛbɛstart bibi afoforɔ nti wɔtan bi anyɛ dɛ ɛmma nti wɔtan ne deɛ sɛ wiase ne nsesa nkɔɔeɛ a pɛpɛɛpɛ yɛ no a yɛsɛ yɛpɛ ne deɛ yɛda so gyina mu saa aha yɛ sunsumo headquarters Nkomopa kasamfo de gu so ne nana Saaliki Nkomo de fa bema Akwasi Nsuapem a samre de wakotu no de na fi nkranzaman mu abepiem ewo eye ntinebo ho a wode ne edi dwuma ye be kro de ne ye bebisa nana asemba ko nyene bi asana ya drope ye bibia de agufom nana Akwasi Nsuapem apart from protection no oni dwuma bi abi spiritual protection no kwa na ye ne specialist ana Akwasi Nsuapem wo dwuma be bia wo ye mo ma obambo no on say wodi kan busa me say dwuma be na ye de ato na ni mu a ye hu sese ya nti na ma me di kan kan obambo no because obambo no de enifa bebre na ba because amafo bebre e de di ko akiri nti obi ho so a waten kan ya bo na bi na odi ni bi aye de aba me so me nya bo so foforo be kan nsa ye di kan wodi wadwuma ba on na me de ma no so ono nkwa ye na me hwe me be ma yo a wo ye de wo ye nti ye de to na ni ma ko nkwa de na ma ye hu se ampa watini aye de aye na ye ahomambo na nkasa so firi hɔ a sɛ bibia wɔ se wɔ no deɛ me ne bɛrima bi atena me ne ɔbaa bi atena saa ɔbaa no wɔbu no kwase aduru mpɛn bi na sɛ deɛ wɔ se menyɛ ne sɛ so boafo menyɛ ne class ɔwɔyɛ asɛ wɔnya baabi agyina nti ɔyɛ akɛsɛ ha nkurɔfoɔ paa o saa bosom wei yɛ bosom mmerɛni na mmom ɔno no deɛ yɛ sɛ sɛ wopɛ saa nipa no wopɛ ne bio a ɔntumi mmoa wo okay tie nie pa de wo drop in okre no wa ha mi na Saaliki me kan okre sɛ wopɛ nipa koro ne bio sɛ ɔne ne bɛtena ase a ɛno wofrɛ me a nya Akwasi Nsuapem hɔ ne yɛde bɛkɔ na mmom wo se na wabu me kwasea wagye me ɔpɛpɛpɛ sei ɛduru mmerɛ sei na afei deɛ ɔse ne yi ne mu nti mpɛ sɛ me nsa nka me sika no wana waboa no no saa ne wopɛ sɛ wo san gye w'adeɛ ba but ɔntumi nyɛ ma wo ne ne ntena
on kan wade mbom Okay. ne mo danka Okay. anasa wo de wo se nana meni obi ntina yo ne mo meni ne koye adwuma o de meka afi ne kwaji mi sika na ye twema na nhwe so ni nipa ko di nko ade a bra Akwasi Nsuapem school wa Okay. yi protection ni firi wa o danka pa Danka. Yeah. e ka dan any protection o ye brani adwuma a wo ye Wa wo bi bu kwasi obi ya abu kwasi wo sikase e wo sikase mu anase se bi obi ji wo dan obi ji wo asase bi obi ji wo japade bi afiri wo se mo no ye ka o danka se wono ankasa no bonne be ye ne de sa o danka ne mo mo se mpese ku obi e fa ba Akwasi Nsuapem so okay oniewu ne mo mo danka kwa o be fa so o be dan wo ka ma o ne nya okay ne mo on ka se o kuku obi bi ama okay sɛ wopa ho bambɔ so ɔmmɛgyina w'akyi wɔ w'adwuma sɛ mu a woyɛ wɔ w'abrabɔ a wobom baabi a wokɔ bi a ɔmmɛgyina w'akyi wɔ ahobambɔ mu a sunsun mu ne ani so a ɔyɛ number 1 anaa ɔnkɔda a wokama wo a ɔyɛ number 1 baasɛ wo sɛ mene obi na te mpɛ sɛ bosom ne mmoa na nipa no mene yɛntɛm ate ɔnsan yɛnka mbom ɛnyɛ Nsuapem adwuma no no ne mmɔ baa yɛwɔ bosom foforɔ a yɛde wobɛkɔ n'anim piao that's a group abusafo sunsun headquarters na Saaliki ene wa dropping okure no de ato ama ye simple say bam wo se akadan Nsuapem or your best wo will be abu kwasia che se emfa na fichiri wo pe spiritual protection Akwasi Nsuapem wo ye number 1 wo yiri bi abu kwasia wagya wo ye nka wade mmom e wo Nsuapem wo ne mmom wo fofora wo no so di sa adwuma no me do go see ebre se na fata no na sa ne wadi ahia e wo usunsumo headquarters wo usunsumo IGP Royal Manpower e boa me ene Royal Enterprise accessories ni nyina abu gadget ni nyina ye de abedwa ni nyina ye original ye tu fa rem shen ni akofa de aba Pro Edit Studio enso tamachi se kwa adwabo akese ehie afahye tese abadintuo awade ni nyina wo twa program na tese enye nkodasem Nkomopa multimedia gusu aja foforo no yetete wo no a opese obesua editing video anase opese osua camera handling opese tese wugina adwabo ase na usempe mo video pen e kansem kese mo ano tese aboa kwa fa number ne frɛ ye beboa wo ama wo set ni aka wo nyina ahwɛ yi ene bema makramo Edia channel na hwei Nkomopa TV channel na me hwei the authentic man ni Nkomopa TV ni me say Nkomopa TV Paul Amantem esumu siredikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se enya ye una enyu aye enya akroma be cha ukwa be hihi ni be yu aye Nkomopa TV Paul Amantem mo siredikanfo na mo sound no kwa de edi boy